Asusu Nyankopɔn yɛda wo ase ɛna da so. Ɛgya kurukuru ne ɛgya tenene. Nkwagye Nyankopɔn, mayɛyɛ Nyankopɔn, ɔsusu Nyankopɔn te asefoɔ ba. Onyankopɔn te asefoɔ botɔyɛ mu ba. Awurade Yesu hɔ na wɔnsuro wo. Wɔse abɔfoɔ bi hɔ na waka kyerɛ ne pɛn sɛ meba ne wo. Na me na ma wo na na bia mɛyɛ na gya na wayɛ me wo ba. Wɔse na wɔnya de abaka ne bɛwiase bia mu a wɔse ma Onyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no. Na abɔfoɔ no ho deɛ wɔse wɔyɛ na somfo mframa. Oh, ɛne na abɔfoɔ gya frama. Na ɔba no ho deɛ wɔse Onyankopɔn. Hallelujah. Onyankopɔn wahenwa hɔ daa pem na wayini poma no ɛyɛ daa poma ɛten. Hallelujah. Life is coming very soon. Ɛsan sɛ wodɔ tene ne nti wagya de ahosan wɔ asra wo. Awurade Yesu na no pɛ me tumi nsa fra me sɛ Satan nnwuma me brɛ Satan tumi ase me kyekyere honhom biara na me ka mu nyinaa sɛ me nanse. Ichechia Satan tumi na ho ade so ma me wata tumi mo tumi ahonhom etiti nipa mu tumi atwam tumi adi buro no so me kyekyere wanu mu nyinaa bom. Wo Yesu de mo. Osusu Nyankopɔn me da wase family kasa mama no nya wano mama nti wasempa na gidi ogu ahom me pɛ nkwagye eno nyanka Nyankopɔn sɛ watie me na nso Yesu Kristo din mo ɛna me bɔ mpa yi. Amen. Amen. Yesu Kristo ba. Amen. Praise the Lord. And now the person Alexander J. And I want to say, my number is 0245627735. The entire near Brian, dear Sampa, ya Koba, ya Kwaya Benyan say, Yesu Kristo say, or Bentia Mobo and Mano. Yesu Kristo se ne maya na benti ya mwa na wotefo no manenche obefa na safo akọ enti ya mwa bo asafo na no nyemfo omu nsiwo se ayeforo a oni demni nkeka na nche oba no obefa na wotefo na safo de o makọ na hinye kunkun no mo enti ana weye bremo ye ne bra ya ka sempa no se da be ni panyina beten sempa urade de asoma ye no ena no pay no mino ba be hwe urade asem Obetima yehwe machi kwan ewo Facebook Alexander Pastor J. Na minu be hwe urade asem ade na ye ba be hwe no ne tin ya to ne din say the temple of God. The temple of God. Onyankopɔn asɔre etan. Na ansa na minu be kwasa di hwe so no me be say me ni usua die me ni wo kye adiye bi osunsun Nyankopɔn de ma me ansa krana ewurade edi sa enepa we nsusu kan wo de adome se minyina so na memmoa ne ma no ma ne minyina so na mentena safo homa no na enche obefa na safo do makufie. Praise the Lord. De atene se Nyankopɔn edane ma bebradi kyerembe na me wo wiase na ma adwene se me betu wiase nyom Abraham wo wiase ediane ade fam eye hip life owner. Satam ne ekọ radio show emiamia bebre ekokoye raps and say underground rapper. Timi na ma adwenya se me ba beto nyom. Yakopon se da bi enya nu nti na me do ba asase so nya nu nti ana me yifu ma me yem nya nu nti na me kra wo na emu madwuma nti no ana ma hwa wo so be sisa abri nti so na koka masempa na nya nu nti ana me do ba asase we so na de atene se Onyankopɔn da ne ma bi adi kyerɛ me ɛna di hwan ye besua no me no be kye ba ko de edi kan no Awurade Yesu Kristo ɔsoma me ɛkɔ ɔsɔfo akwasi awia ɛhɔ. Praise the Lord. Awurade Yesu Kristo soma me sɛ memfa na sɛ mpa nkɔma akwasi awia na sɛdeɛ menhu adi ye nie meda wo se ya Ebra me da me mpa so no ena Awurade honhom eba me mu anase Awurade honhom besi me so sɛ de Ezekiel kan ye no na honhom ne besi me so
na de mete yansa sorry na me nkyerɛ baabi na kwagyina na kɔka masampa na ebira me ye sitie na me tie Yesu Kristo honhom no me sorry fi me kata no so adiye no mu da Yesu no mu na baabi a honhom ni di me gyina so me nyina na me mpirikyi no na ɛhɔ yɛ kwan kɛseɛ pa na ebira me tin ne sɛ kasa wa ha kamasampa no wa ha sɛ me tu mani nso so me hu obia ɛwɔ hɔ no mu a ɛsɛ sɛ me ka asampa no kyerɛ no ba de honhom ne ka kyerɛ me ne sɛ menka asampa na menka ntina me yi me ho no de metene sɛ me se ka asampa no wa ha me sɛ okay sɛ wosi me nyina na me mpirikyi enipa bie no wa so obi twem na so ohun sɛ me gyina na sɛ me kasa bira enipa bie no a woti a enipa nyina nkasa ma bodam ana honhom no sɛ ha na gyina kasa enti me yesi tie de Awurade honhom ka kyerɛ me odaye no mu ɛna me hyɛ asɛ sɛ me mpirikyi ɛyɛ kwan kɛsɛ ma hu sɛ ka bia betwam kwan sima ɛna me hu sɛ sprinter bia betwam ɛna ɛkɔkɔ pakeye na nsa na sprinter ni betwam no ebra me mpirikyi sɛ na me hu sɛ ɔbaa bi abɔ tent baako pɛ bi si hɔ ɛna ɔbaa bi gyina tent ni mu ɔhyɛ atadeɛ na ɔhyɛ na ebomu baako atadeɛ na yɛ mpam ebomu firi ɛsoro ba besi fam ɛyɛ buburo kosua ɛyɛ white and black ana sɛ kala na dedam interview me preacher me gyina me hu sɛ ɔbaa no bɔ ne tirinko na ɔwoso ne ti a wagye asɛmpa no ɛna me sɛ wei na me sɛ obi ani ha yi saa obi wɔ ha a wɔtie praise the Lord enti ɔbaa no bɔ ne tirinko na ɛhɔ na me hu sɛ sprinter white bia betwam a sprinter na akɔ pake kwan na gya ɛna me sɛ odi amema na makɔ akɔhwɛ ahwɛdeɛ makɔhwɛ ade koro a sprinter no ewom anase de enti a sprinter no betwam akɔ gyina hɔ no enti me crossu kwan no praise the Lord ebra me crossu kwan no me kɔ gyina hɔ no ɛna me hu sɛ ɛyɛ afɔre me hu sɛ yɛ afɔre na afɔre no ɛhɔ na mu sɛ ɛmankoa na ɔmo te kan no mu na bɛrima baako pɛ ɛna da kan no bɛrima no nso na ne tirinwi na fu ɛte sɛ akwasi awia deɛ no pɛpɛpɛ sɛdeɛ akwasi awia yi ne tirinwi sana na bɛrima no nso wɔyi ne ti no ɛne ti no fu kakra enti na bɛrima baako pɛ na da ɛmaa no mu na ɛmaa no ɔmo nyina ataadeɛ si ɔmo nan se kama ɛmaa no afadeɛ no ɛfɛ obiara nyinya makeup ne bibia bibia yɛ kama ɛna me se na asɔre bɛ na ɔmo siesie ɛfɛ saa no enti mo nyire mo ho na yɛkɔ heaven saa na meka kyerɛ ɔmo enti ɛbɛrɛ me bɔ asɔre na ba so no ɛna Awurade kyerɛ madeɛ baako me hu sɛ ɔba baako pɛ bi ɛda asɔre mu a ɔhyɛ na so baako asomade hyɛ hɔ enti na me bɔ ɔba na ba so no sɛ asɔre yɛ modira sɛ kama pa o nanso aka mo adeɛ baako pɛ ɛna ɔba na ɔhyɛ asomade no ɔka kyerɛ me sɛ ɔsɔfo ɛdeɛ bɛ na aka wa asɔre wɔ mu a aka enti na me mpɛ sɛ mede ma no bɛka sɛ yɛ earring na mmom yɛ sɛ nka mede me nsa ɛbɛkyerɛ wɔ mo enti meyɛ sɛ mekɔ na so baako no na mede me nsa akyerɛ aka sɛ asomade mehwɛ na so baako no so na asomade nhyɛ hɔ na so baako pɛ na asomade hyɛ ɛna me sa hu sɛ asɔre no ɔbaa baako pɛ bi nso da mu a ɛma ne nyina ataadeɛ yɛ kama na mehu ɔbaa baako pɛ bi ɔda n'ataadeɛ no nte sɛ mmaa na ɔmaka ne deɛ n'ataadeɛ no nyinaa tete ataadeɛ nyinaa yɛ fɛ yɛ basaa enti ka me kyerɛ ɔbaa no sɛ n'ataadeɛ hyɛ no ɛnyɛ ɛna ɔbaa no twi faa me so ɛna ɔbaa no nso so twi faa me so na ɔkɔɔyɛ na adeɛ na mene wusua no Awurade ma me hu sɛ ɔsɔfo akwasi awia na asɔre no ne bibia yɛ kama ne nkyerɛkyerɛ nyina yɛ kama nanso aka na adeɛ baako ɛne nti daeɛ ne mu no ɛnneɛma Awurade yi kyerɛ me nyinaa yɛ baako sɛ wobɛhyɛ no nso ɛberɛ na mepirikyi no kaa bi antwam ɛyɛ sprinter baako pɛ na ɛbɛtwaa mu ɛberɛ na mepirikyi no tent baako pɛ na ne yɛ abɔ deɛ di kan no na ɔbaa baako pɛ nso na wɔtim a ɔgyina ma wɔtie mu ɔbaa baako pɛ no a ɔte saa tent mu no ataadeɛ baako pɛ na ɛhyɛ no ataadeɛ no bom ɛyɛ baako pɛ
na me cross kwan na me hu ka no na ya asori no so asori baako asori no so bema baako pena no wadam bema baako pena no wadam na asori munya ahosiesie ya baako na oba baako penso na me hu na wo hye earring wo hye asomade no so ana oba na hye no na so baako pena na hye na ema no mu no oba baako pena na tade no eye different na tade no dance na saa oba na tade dance na tade no so nyina tete enti mi bisa sa asori beni ene omumu baako ka che me say eye pillar of Zion akwese wi aso na me say akwese wi aso de omodira se kama pana so aka omade baako ene ni gold no ene ni sika gold omode yi omo ho no praise the Lord enti asoma me ni usue maniti ya na me bo me yese kama kosofo akwese wi o na ma ko ka chan say wade si ne ncheche nyina ye kama ewade si ekwan onam so nyina ye papa enso aka na de baako eno ni gold sikahye na me bo modi ansen ka me frenam ne na kasa me nsan ka no ana me ton mu daaye ana me de me gya chiridie e hono mo bebo sumi ana se bia bo sumi mpo enu ena ewade Yesu Kristo nan kasa ene me be kasa dayem se makoa adwuma na me di hye won nsa no wankọ me soma wo se kwa akwase wi no ko kama se mpacha ne se aka na de baako na wankọ ka ana me di nyem ensem bi me ho no se asafo me wo mu no me ana me church search hwehwetwere nsem no me me church Sunday na opa bia enti sa me kasa me kwa me nyi obi oberufresi me wasafo no ena that Jesus ka kire me se inti we say just one Sunday akoka masampa kire no ena wo di nsem yi wo ho no inti mani tie no na me se dia tune se daye na mu amene da Jesus kasa no na daye mu no makọ osofo kwese wi aho ena mene na kwotena se ena obusa me kwan so ena me cheche ma kire ne se Ewade Yesu Kristo edi ade achem se me kan kire se aka na de baako na wa na asafo no mu na bibia ya kama na so aka de baako sese oyi fra asafo no mu enti me ka ediye no daye na mu na me ka de me hu a kire kwese wi na akwese wi akwala baako ogina no ho ne sofo baako obe ne pa ka kire se obo entie no de o kan nyina oboa enye no kre oyo oturufo nti akwase wi akwara no susu ejegu akwase wi asum saa okansem gu akwase wi asum saa sere bi akwase wi nti asam na me ka kire no ena mas me ka kire akwase wi akwara no sa hwe woni nipa akora meye Awurade asoma me na ko anti an wo ka kyem sa mebua na de me ka nim na me otorofo no woni se me nyankopon difo me nyame difo ena Awurade asoma me se ni difo me ka na sempo kire akwase wi na me ka asam na kire na wo ka kyem sa mebua enama akwase wi akwala ni nti na akwase wi nti asoma me ka kire no enama nsam a daye ni mu no na akwase wi akwala na ka gu akwase wi asum samani nti me mebua mani nti me ntina mpa akwase wi nso nti me enti mani ti ya na me da me kete so na mo sina simbini na tese ene ma dwe diesie na tese me ko ka kire sofo akwase wi enti me bo sofo ba akwa amane no tu onua ba akwase me ne nko akwase wi ho na me nko cancer panche no already no answer no na onua bi amene oye me prayer menene nyina bo mpa ye me prayer partner ana onua no nso na nyame di kai ade bi afa kwase wi an kire ne dada enti o ka kire me se me kwana sa kwase wi atie mi a menka ne de no nso nka ho ne sen o se ono ne de ne de nyame hi kire ne sa na abro san kese bi story building bi si wo na owura story building ni mo na kwase wi atima wo preach na obi bisa na say sa story building once pa enipa nyina se story building efe na nso apai o se mark bi da story building na suru ebesi form no se na abrosan kama be na mark bi da suru besi form no ena o se sa de obewura abrosan mo akwa okoye na yakwase wi na table san ma wo preach na Awurade ka kyan sa abrosan we efe pa abrosan we nipa nyina ne sa abrosan na efe na nso mark dem praise the Lord
onua ne ka kyerɛ me sɛ saa aborosan wei na esi wɔ no nipa nyina nim sɛ fɛ ɛyɛ aniwa nyinaa fɛ ɛne sɛn nipa nyina nim sɛ aborosan na fɛ nanso maake kɛseɛ paa da aborosan no mu enti me ka saa de ne kyerɛ onua no ase sɛ ne nyame nso yi kyerɛ mfa kwasɛ wia ho enti na yɛ sɛ ɛyɛ saa de no ɛna abɛma mark ɛda kwasɛ wia asafo no mu nti meyɛ sɛ saa de onua no nso aka wia ato so deɛ a mɛkɔ kɔka kyerɛ kwasɛ wia enti mede ɔseɛ yɛ wɔyɔ ɛna mɛkɔ akwasɛ wia hɔ mene ne kɔtena ase ne nsɛm a mɛkan baako kora ne akwasɛ wia faeɛ baako kora ne a ɔgye too mu deɛ te ne sɛ ɛnyɛ sɛ bi a mɛka saa asɛm wei na mede aboa akwasɛ wia akyi anaasɛ mede sɔre kyɛ akwasɛ wia ba wo a wotie me nti na mɛka saa asɛm wei sɛ nipa baabi a wobɛdu biara na wonkyɛn obiara ahomasoɔ berɛ nipa ase ɛma ne nya nwanwa sɛ woyɛ ɔsɔfo baabi a wadu no deɛ nyame ntimi nso obi ama wo nkyɛn ade ntina nyankopɔn san wo ho ɛsan wo ho no akɔyi wo ho asɛm akyerɛ obi nyame onimu kwan ɔfa so yɛ na ade wei nyansafo kyɛ nipa biara akwasɛ wie nti asɛmpa no ɛnsɛm deɛ mentumi nka deɛ ɔkaka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ato asɛmpa no so nti no ɔhu ne sɛ yɛ asɔre bi nkyerɛkyerɛ ɔhu ne sɛ ɛnyɛ nyame ɔhu ne sɛ yɛ deceiving spirit ɛyɛ honhom bi na adaadaa me ɔhu ne sɛ yɛ tumi bi ɛna adaadaa me mfi nyame nti hɔ no deɛ ɛtwa so na sɛdeɛ mehu saa de no saa pɛpɛpɛ na kɔɔ so ɛnsɛm bebe radio so ɛda no na menim sɛ asɛm a makɔka kyerɛ kwasɛ wi a waregye tene deɛ yɛdane a ɔbɛpirikyi ne radio so nti ada no mede me radio ɛto kwasɛ wi hɔ na opirikyi ya ɛkasa fa saa de no asɔre doctrine dogma ɛne ade nti owie pirikyi ne na aberante bi fɛ fon so no ɔse sɔfo ɛnɛ wo pirikyi ne yɛ kama paa n'ani agye wo pirikyi no nso ade baakɔ kan m'ani anye ne sɛ woka sɛ wonim sɛ nipa koro ne tie wo nti ansa asɛm a woka na sɛ indirectly no woka fa obi ho ana akwasɛ wia ka sɛ o daabi ɛno deɛ ɔfa kwan bi so kyerɛ mu a brada no te aseɛ brada no ka sɛ sɔfo akwasɛ wia wo message ne yɛ kama pa ba ansɛ asɛm a woka na asɛ wokɔ direct to somebody na yɛ sɛ brada no nyame ne ɛma brada no bɛka saa asɛm no ɛma ne hu saa de no na akwasɛ wia sɛ daabi yɛmfa nto nkyɛn akwasɛ wia kɔla yi ka kyerɛ ɛka ne radio so sɛ anwa mo na mediiɛ ɛna da me so na me so saa daeɛ no ade na nyankopɔn so ma mɛkɔ ka kyerɛ akwasɛ wia na kɔla ne ka kyerɛ ɛwɔ radio so sɛ anwa mo na mediiɛ a ɛda me so ma meka saa asɛm no ade a Yesu Kristo yi kyerɛ me no ɛyɛ anwa mo ɛna mediiɛ nti ade na mehu na diiɛ mu no pɛpɛpɛ ɛbɛ mu pɛpɛpɛ na kwara no ama na anyi asɛmpa no ɔdaeɛ mu ampa ɛba ahona mu no na kwara no nso so ka ho bi ama na anyi asɛmpa no na mepɛ sɛ me ne usuadeɛ bi wɔ ha ɛde yɛ nyankopɔn de maa me sɛ nipa bi a wotie me ne sɛ wohyɛ ring ɛhyɛ asomadeɛ yi to twene ɛnte sɛ Satan de asum fidie ɛnte sɛ bɛkɔ hellfire ɛnte sɛ wobɛkɔ hellfire. Praise the Lord. Na yɛ adeɛ bi wɔ ha Awurade sa soma me bio Awurade sɛ yɛ adeɛ bi kyerɛ me ɛma mmienu bi na me gyina asɔredan kɛseɛ bi asɔredan na ɛfɛ paa na me gyina no ɛma mmienu bi ɔmo baa sɛ mopɛ so ɔmo kɔ asɔredan no mu na ɔhwɛ ɔmo ho siesie na ɔmo hyɛ jeans trouser ɛna enwi bi ɔmo de ayi ɔmo ti so no ɔmo akeka ɔmo mɔwerɛ na ɔhwɛ mmaa n'anim a menim gyesi bɛɛdeɛ ma ehunu gyesi bɛ wɔ physical ba me gyiri yɛ sɛ saa maa no ɔmo bɛkyɛ gyesi bɛ bɛkyɛ ɔmo a ɔnkyɛn ɔmo ahe biara enti me gyina asɔredan ne gate na no entrance so ɛna maa ne baa no so sɔfo yɛpɛ sɛ yɛkɔ asɔredan no mu si daabi maame ma mo siesie wei ɔmo asɔredan no inside no obie na ɔde se te sɛ mo deɛ no enti saa afɔdeɛ wei saa wo siesie wei ne mo ntumi fa nkɔ asɔredan no mu ɛma no nso yɛ sister daabi ɛsɛ sɛ ɔmo asɔredan no si daabi asɔredan wei no yɛmfa saa wo siesie wei wura mu ɔhwɛ asomade yɛhyɛ mmaa no a enti ɛma no paakyɛw sɛ maama kwan ma ɔmo awura asɔredan no mu na ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo nsu nti ɔmo nsu no na meka asɔredan no pono tum na ɔmo ka asɔredan no akyi enti ɛma no ntumi awura asɔredan no mu. Praise the Lord. Deɛ sa tɔ so bio adwuma a mewɔ mu na mehu sɛ
oba bi ba me nkyɛn ana ososofo madamfo bi ware aware na madamfo no ware sɛ won ware a wontimi nkɔ ase bi ɔno nso yɛ madamfo paa enti sɛ manko bi enye yie de tene sɛ qualification a ɔmo hyɛ so ma nipa ba yefo na so ne sɛ agye sɛ nipa no ware ɛno ne ade yɛ hyɛ so de ma obi wura ayefo no mu enti sɛ won ware ya wontimi nkɔ ayefo na se ayefo hyia na se enti ɔba no so pɛ sɛ ɔkɔsa wedding na se bi ɛna ɔba no behu mi sɛ sɔfo madamfo ware na sɛ ne sɛ ne tie wan ware ya ma akwa ma wonkɔ sɛdeɛ me ne madamfo no tie no so so deɛ manko bi enye yie nti sɔfo mesrew me pɛ sɛ wo ware me na wo di odi to me so na matumi akɔ wedding ni bi enti me hwɛ ɔba n'anim sanam sɛ maame sɛ wo pɛ sɛ me ware na sɛ gye sɛ me ware wa sɛ watumi akɔ wedding ni bi dia ɛne me wɔne me bi a mempɛ ɛne me bi a ɔde ayɛ wo ho sɛ wobɛtumi yi saa nneɛma nyina firi wo de a ɛne bibia nsi me kwa sɛ me ware no anya kwa akɔ wedding ni bi ana ɔba no sɔfo ɛdeɛ bɛ na ɔsɛ wo mpɛ na ɔba no hyɛ trouser ɔba no yɛ makeups wɔde nwia toa so saa nneɛma a meka sɛ yɛbɔ no onyankopɔn ahokeka deɛ anaasɛ wɔhyehyɛ deɛ ɔba no de bia yɛ nam ka kyɛn sɛ sɛ wopɛ sɛ mɛwɔre no sɛ wotumi nya kwa akɔ wedding ni bi a saa nneɛma wo yɛ wɔ ho gye sɛ woyi no nyinaa firi wɔn na wɔsakyerɛ wɔ ho ɛsakyerɛ wɔn ntaadeɛ ɔba no sɛ sɔfo wei nko na wosi me nya me sɛ an wɔsɛ sɛ wei na wosi me nya sɛ wei na wosi me gyae a wobɛware na metumi akɔ wedding ni bi a wedding ni ho hia me kyɛn adeɛ na mede asiesie me ho no enti sɔfo mɛyɛ ɛna ɔba no tee mase enti bere a mefiri ɛnayɛ mu a m'ani teeɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ wedding na ɔba no se manware na wontumi nkɔ bi ne mete aseɛ ɛna Awurade ho mo kyerɛ me sɛ wedding no egyina ma ɔno Yesu Kristo ɔbɛgye nyina awareɛ ɛde akɔ heaven enipa biara yi ɔno Yesu Kristo ɔnka na wedding no ho no enipa bi a Yesu Kristo nyina aware ɔntumi nkɔ wedding ni bi enti Yesu de mimi gyina hɔ ma ɛma ɔno ne Yesu no ɔdo ɔba ne gyina hɔ ma nasafo anaasɛ Kristo ni bia sɛ Kristo ni bi obetima ba Yesu Kristo na wedding na se no agye sɛ Yesu aware no na nipa bi a Yesu Kristo obetima aware na ma na ba heaven no eni kwan sɛ ɔhyɛ trouser eni kwan sɛ ɔde asomade hyɛ naso eni kwan sɛ ɔde nwi to aso eni kwan sɛ ɔyɛ makeups eni kwan sɛ ɔde sɛ ɔpɔmpɛ no fo eni kwan sɛ ɔhyɛ atade tetia enti nipa obenya qualification tumi akɔ Yesu wedding na sa ayɛ fuhyia na se no ɛne nipa ɛnema mebɔbɔ so kyerɛ ɔbaa no ebi ne ho praise the Lord enti Awurade honhom de mekɔ Revelation chapter 19 verse 6 no ɛfa Yesu Kristo na yɛforo ho yɛnsa nkɔ foforɔ so ɛde yɛ ne dɔɔso ba mepɛ sɛ mekyerɛ obi ɛde yɛ ne dɔɔso ebie Awurade honhom ba me so ɛwɔ da Yesu mu ɛna ɔka sɛ sɔre ba ɛno no me honhom ne pie fi me ne pedua no mu ente kwa na mekɔ Awurade so ɔkɔkyerɛ ma deɛ kwa na mekɔ m'anim ten na honhom ne de me kɔsɛ ya m'anim ten na mekɔ ente baabi a honhom de me wura na yɛ asɔre da bi asɔre da na ɔde me wura mu no mekɔ na ɔbaa bi ewu a na yɛ Roma asɔre da yɛ Roma Catholic Church na ɔbaa bi ewu a wɔda hɔ asɔrefoɔ ne bɔ mpaeɛ ma no na kwansi ma me wura asɔre da mu wɔ no mehu sɛ Roma asɔfo na wɔdi asɔre ma n'anim no ahyɛ na wɔkɔm na wɔworɔ ne mpabɔ gu fam na ne tiri nwa yɛ sɛ mpɛnsɛmpɛnsɛ no ahyɛ na wɔkɔm nti Roma asɔfoɔ no kɔm sɛ na me sɛ na asɔre deɛ ba no sɛ na asɔfoɔ akɔm asi sɔfo so asɔfoɔ no kɔm ɛna Awurade ma mete asɛ sɛ nsɛm a mɔkeka fa Roma asom sɛ yɛ abosonsom no ɛyɛ ampa nsɛm a ɔmoka sɛ Roma asom yɛ abosonsom no ɛyɛ ampa nti deɛ di kan na asɔfoɔ no kɔm na asekyerɛ no deɛ to so mmienu ɔbaa no a wɔwuru ɔmo bɔ mpaeɛ sɛ ɔbaa no sa bɛsɔre ba nkwam ntabere me wura asɔre da mu sɛ pɛ ɛna asɔre ma no ka kyerɛ me sɛ ɔsɔfoɔ aba mama ne mo mpaeɛ ma deɛ wɔwu no nsɔre ɔsɔfoɔ aba deɛ ɔbɛsɔre enti na obi ka me ho ɔdaeɛ no mu ɛna meka sɛ daabi nyɛ saa ne yɛbɔ mpaeɛ ma nipa sɔre ɛnyɛ nipa bia ne yɛbɔ mpaeɛ ɔsɔre na ɔmo tu nsuo gu ɔbaa no so ɛna ɔsɔfo no deɛ ogyina hɔ na ɔrekɔm na ɔmo tu nsuo gu no so na ɔsɔfo no deɛ akɔm na ɔrekɔm ɛhɔ na mehu sɛ ɔbaa no keka no ho ɔbaa no a wawu no ɔbaa no keka no ho no na asɔre ma no bɔ ose wasɔre o wasɔre mse daabi ɔnsɔre ɔbaa wei wɔte asase so no
kokobo nyankopon na nadifo so ka kire na sampakafo ka kire no efa afade efa ahokekade ho oba na ntie intede na kobo nsam gem into oba no ba kire mo niam a ode ye no ho a eni nti wanya nkwaje ode jema wotiem into oba no wa shane mawre osone mawre na no peso oyi ni mawre no otu mawre no totwene otu eye ye ni wotiem no bunya ofo bo oba no trouser no peso ro trouser no ntime ngoro enti de mi ya no se oba no waso ni timi a outwe na so oba ni bibi na se mente ase a nipa kro na oka me ho no na wa kire maseye de minnim ho nim dia na nipa kro no se we sei na no so tie enti oba no ko so ni timi o peso otwi ni timi no wadi ahoma bi na agbo ni timi na ahoma ni entientia sa ahoma no mo fe na rasta thread ase bibi sa into obanu so ni tin o person we yi emi ni funi tin so ntimi ana ema no mo asodem o no say na sa o ma we suso ye bone say we de nyanwi into obanu ka say we de nyanwi no ana de o ka me hono ka say ye ka say munya enwi ana makofa ahoma de ato aso ahoma no so munim de free ye ka say ma mo mfa enwi nto aso a muja enwi na makwa akofa ahoma say we de ahoma na sa ahoma na mo se eye rasta thread na mo de abom kino mo ni baabi asa ahoma no so free aye ka na mo ji akofa foforo indi me ka tiro mo se ahoma wa mo ni baabi free aye ka se mo nyai enwi a mo de to mo tiri yisu mo ja nwi na ma akofa foforo de enti me ka sa asem we no Satan ani ate Satan we na dwe se kwan bi obefa so obenya emma dodo na kwa hefa ya no obefa so Iji se nyankopon krofo kase enwi Brazil eyebone yemfa nto etiri so a na Satan afa kwa bi so akope ahoma bi ebedwama so se enwi ni na nyeba ahoma de ye enti na ebi mu tetedi pala pasafo mu a omo mfa enwi ento mu tiri so so mo de sa ahoma na abale bi eyo mu tiri tie nyankopon se enipa bia wo de sa ahoma ni bi bebo de ti no obekọ hellfire If is a sound man can be no bano kobo and some gym. Now no bano person you sound man fini 3 years so. He's so ye. Satan and Yati. Ubika says Satan Jimmy or boy Satan with me. Praise the Lord. Ain't a blind, I don't want me to be peer, you know. Enemy who is a bema be so or ye Juma be a Jumano or non quire suteno. As a senko move be babuano no mina ye Jumano Chessicano. And so on kwa person we adwuma no asesa bo no bo na bi afirato na wo pre ho awade seso ahu de ekoso we krisosum ni wiase na nibre asetena mu ase nipa bi apese bibia obemma ni nua bi na nua no so wotono no ono kwa person ye ne dia. Praise the Lord. Ana me hu se teacher ni ba wo ye teacher ni atie me memmo mofra buhuru emofra buhuru e teacher fo bebre na bo mofra bi enye no kwan so na teacher ni bi nso kura ba bi a abofra bi a wo hwene no tin abofra no na nye kwan papa so awade so ho we nu nyina ye bone. Praise the Lord. Enti de make se wutie mi a sa ahoma na aba na mfinya me ya ahoma bi ye fa na ahoma tete no eno na na emma de bu omuti ahoma tuntum bi sa eye tia ketekete bi tete pa no mani fi adie no eno na ye ma me ma ndi bu omuti eno enye sa ahoma no moto no store ni bia a omo de fra mi to ni bia sa ahoma no wo ye Kristo ni eno pe na obetumi anyisu emfa nyi nto 3 isu na ntsa be kwa fire adie bia ye good emfa bi nyi ho ntsa be kwa fire tene ye Satan de sum nipa bebre fidie oba ba ko bi nso na maka Yesu asempa kire no ene ne hu se oba no ye kremoni ba waji Yesu Kristo di na bra menene na ma ye kwani fie no ena na asomade hye no ana me ka ti oba no se waji Yesu Kristo di ase se asomade na hye waso nso wi totwene ebize Kristo som enka Kristo som ho eji sawa ena di so na me ne usua na ni pedue nyankopon so dan na nyankopon pese ni pedia edi bibi be keka ne ni pedua ho ebize nyankopon aka se 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18 no was se mo ni pedue nyankopon so na ntu bi sa na nyankopon be se no
1 Corinthians chapter 3 verse 9 and 16. Yame kasafa sade no. Mame nche wade bi fa nipadua ho. O nipadua ayensa wahini bi ekwan ya Awurade di nipadua si wo kire me. Amen wo cheni. Di atene say ohini bi ana wo free baabi a wodi hene obu ne man abba baabi abeje asase kese ana asase na wabegye no wasi estate houses bebre ana wo so asa edana wasi ne ebi a story building ebi a short ebi a ntientia ebi a abrosan ebi a ntientia enti wo si dane wie no ana wafre ne man ma ana wade dana han wo mo ana wase edan we me de han mo na mo nsha sa dan we sun kosi se meba na mabefa mo free ha na me de makọ baabi a me wo no enti ohine no a ofi na yini maba baabi be ja asase no esi dana wie no frɛ ne nkoa ana osema wo sa dan we roofing sheet na me de aboso no eye 1 star e o mu se ye roofing sheet ane board wo ho free China and so 1 star 30 de na de bojare so no eno na mama na moda no so no na so mani wasena na mate wasman wadane mpoma no edane mpoma no eyenua enya glass na bani bi na me dia eyenua windows no eyenua na me dia ye mama nsesa no eno na so mani wasemate wase yada no ye nsoja wom enti hweye na wa nsoja e wadane mo so no na mate was on dan bia ne pillars edan bia ne na ayan ro so me dia sidan no enti edan hwe na wan sesa pillars no anansa ayan ro so no wan sesa na nkasa ayan pillars ni so enti me ye ne kese asana na mate was on sadan we me dan we me bra ho pa na kala na me di paint dan no aye black paint enti hwe na wan sesa dan ne paint no asana na mate edan ne dia obeya fa paint no no say edan no aye fia fensu na fa wo dan no wo sa benya na black color ni biom osana na mate was edan we na me de ma no enipa ba ko pe na so se wetenam esan se enipa ba ko pe na me si dan we de ma nti no empa ba ko pe na me de si dan no mu intini sa wo benya ho a efiti pra ko pe fa wo no nkonko da edan no mu anase fa no nkoto mpa no so le mo bo modi asa bebo mama ne obo mama ne a Messi dana ba kwa ka ho na me mpa ba kwa besim na hoho na wanya no no ono nso ba da dan no osana na mate wazo hu dan we me mbone bone dan no ye won kofu ba ono mo ma bone bone mo dan ho de nyema dadoa abombo na mo dan no de enyema sansa so me dan we de menye ne sa na me mpese wo be ye ne sa osana na mate wasi sada we no edana Messi amamo no bia ne de obi de ato wall afa ho wo ya to wall afa wo de ho no fa na saa wo ya nto wall afa wo de ho no so no fa na saa edan no ebi efeche bi ni nyina nyapa ebi efeche bi ebi abrosan ebi eyetia ebi akoko bi etuntum sadi ya so mani na maye medan no ento edan bi a mumu bia benya no mo fa na saa men sa che bi bia odan no osana na mate. Praise the Lord. Enti edan no nanane di dan ma omo no so mo so roofing sheet no nanane ka chom se dan we de me de so mo rekeke se mo ye sitie ma me odan ho na ade bi a me de ye dan no man sachira dan no ho bibia na mama ne yete se de yete kwesi se meba na be fa mo de makoma hinie mu e ho ne de mo sitie na me de be si dan ma me ho ne de mama mabofo esia ma ho de me de gold ne be si dan ma mo se mo ye sitie ma me a edana me kwesi ne mahinie mu ne me de gold ne be si ma sofo ne be si ma mo mo de ana se mo ye sitie ma me odan me de ma mo asase go nso no na se mo ye sitie ma me me fie de ne de mabofo ne be si ma mo osana na mate wayene ne firi asase no so ko bebi ekoninchi wayene adane ne ho koninchi no ena de odeda na ma na ne kan se papa we pa enemre mo so 1 star na se nsuo to na se guso na awenya ke jale chansi we ena dan kama we di ababo so enti nipa ko na papa na de dan ha no bu
ogu papa ne say obi oni munyansa ojimifo ana oyi papa ne ncha roofing sheet na papa ndi aboda no so nipa kro na o han da no oyi free so na ono akoto dia abaso ne bi ana ode bebo so na ja say wagu nanana mara so ene say enipa bia nyankopon de wona cha ha amaw enti roofing sheet ni jama nipa trini papa no ko ninchi papa no ko na yini mu no nipa no de da na ma na ha ne besesa roofing sheet ni say papa ni munyansa ene mere so nyewe na de boda so na de na de we boda so enti o say roofing sheet ni kokoto foforo bebo so ne say ni trini na nyankopon de ama nyankopon nyansafo ni mi say enipa trini o de ama no ni kwa so asesa no wobu oba ni sita ni bu nyankopon jimefo ana wakosto akwakoto onyifo de abeto aso enti nyankopon ba no ba hwe da na obehu si asesa da no chance da no oni nipa koro de da na ha no ni bedi sanse wani ni wantie na sem ene ne mra ene na sade praise the Lord wase ya da we no so so no mpoma no mama sesa no wayene ne koya na nipa koro na sesa mpoma na ne sai okoya na sister na yi na ni achi nyina to agu na wato foforo ene sai wode foforo ato nyankopon ni munyansa na wayene ne ka sai da no mpoma no mama sesa no enua no mede yampoma na no no so mani wayene ne koya wase papa we pa nani so abu awu papa woni munyansa enemre nso de enua na yampoma ebra lovers ni ade aba ana no nso so sampoma na ne sai ana sister yi na ni achi nyigu ya ana oto foforo enti ono nso obu papa na ma so oba no ba hweda na oba wosi asesa mpoma no one ni nso bedi ewe dan no praise the Lord wase sada we ne ye nsoja wo obi abe soja wo mu bia dan mu be tum no sabe ba na be soja na me hosi asoja wo mu a eni pa kura wo soja wo dan mu no eni ni be di sade ma asem sie papa no ko ye na branch nso so okokoto wi okoto drop ena edan na papa na ka chen se me ye num wo mu no ena wo soja no wo ene sen woni padue nyankopon so de nyankopon se do na we sema no ye soja wo dan mu branch no num wi wo abrante ne no sigareti wo enti papa ne beba na edan no aye tum woni ni bedi so obu no kwasea ne do paafo no wantie ne mransem praise the Lord papa ne sa ka chomo se dan no kala me dia painti e black hwe enipa bia hwe ye ne wansasa dan no kala no enipa bia ye ne wa mamusu ankase papa ne ni so aboawu ama nkoto kala bia me painti papa ne ka asasam na nko na yini mu no ena sister na se papa we po ni munyansa kala black nso ne me le painti dan wani so buo pa wahena na ni so aboawu se de me hu bi da ena sister ne buo wura cosmetic store ena wakokoto kala enku no de be sraye inte dana papa ne painting the black no sister ne so wahena ni munyansa ene mire munyansa the black color painted dan inte wakokoto paint da be painted dan madana e red papa ne beba no na e dana color asesa inte oni ni ba bedi so wan fa ni dia ma ne nsam ne mra no na hyede praise the Lord inte wo wato nku apo ho no wo de color foforo wo de red color apo ho no wa apo ho no aye kokoro nyankopon no bedi wo beto atwene jam tenetenie erwade ni pedua si wo no chess o kyerɛkyerɛ me erwade yesu hyɛ ni pedua ni pedua si wo no sales sɛ ni pedua tene ka kyerɛ wo mama me praise the Lord papa ne ka kyerɛ wo sɛ da no eye nipa ba ko pe na mesia ma empa ba ko pe na wo indi so benya ho a be ka kyerɛ me isa se empa ba ko pe na mesia nipa ba ko pe na me di ato edan na empa no so papa no ko ya abrante na se papa onim nyansa abrante so betima transfer o mpa oba bi enka wo ho na abrante ne ti sabonti na okohia oba bi ena one ne kekaye papa ne se so benya ho a ka kyerɛ me na so ka kyerɛ me ya me nyansafo meshi dana ba akwa ka ho na me mpa ba akwa besim na ne hwehwo ni nyina matena dan mu abrante na nyane saa na oti sabonti kwehia oba bi one ne kekaye ena oba no so te asema no ne bewura dan no ne bebo adwaman na yesa edan na ye ba akwa mpa ba akwa pesim sese ne pa ba akwa na dem no papa ne beba na ne pa mienu na dampa no so na yesa obu papa na mra so ene sen wase so benya wo aka kire me brother sa time so so be ware a ko oba ne papa ne maame wa kwa ne ho ade sa wo kwa ye oba no wa de twa ne tiri so ka na yesa te se de waka kire nyankopɔ bi so oba na wofo no ejira ma nyankopɔ praise the Lord into waka kire mo se edan no me mo ne bɔ ne tokuro bi a ho
into obi ahye no amone bondan wo tokro mfa bibi ansensen so papa no kwa ne dan na wasi na amone bonne tokro mfa dado mo ba bia no na sister na abrantie no wode dado abo boda no de nyema sensen so ne sen nyankopo bo nipa no amone tokro anto yaso nyame ni say yan sha somade enka ho nyame ni say yan mone yahwene yan fa somade nsha yahwene enka ho na nya ohene ni wie yakoye no wasa papa onimu nyansa enti oba papa ne beba no wabone na so no ma de asomade ase sister no asomade nya bone tenete ni se te de somo fide papa ne beba no na abrante na bone na so ni hwimo no oba no na yese o ma bone bondan no papa ne omu bedi praise the Lord tenete ni nti asomade se nyame se woni enipa bi oso osa asomade bi ase ring edi gold ye ne hono so mposo tenete ni enti papa ne se edan no she edan ne pillars amede edan no eye pillars edan bia woni pillars no ebi abrosan pillars so ena dentia we pillars so etento obi enu asesa da ne pillars no papa no koya sister na se papa we pa me ho ofe me ye kokko me ye tuntum me tuwe de mfata me manantu we de sododo intedan ne pillars no papa ne nim sta no na bebu adan no ena sister ne bu pillars ne gu ye na ko hospital doctor me ba to wo me pane sere ba me to ba ye kese doctor wo me nantu pane sere ba me nantu ba ye kese because me tu we de mfata me ne pehia mfata dan no bra doctor me nantu we de mfata dan no enti wo me pane sere ba me nya to kese no manya nantu kese enti papa ne beba no na sister na sister dan ne pillars no enti ono ni bedi obeba no sister dan no asacha dan ne ma enti nyankopon se enipa bia obesachira nipa bia sɛ ɔde nyankopɔ bɔ no nim dem nyame ni bedi nyankopɔ se menka kyɛ nipa bia sɛ na safo na ɔbɛfo ɔmo no ɔmo nhyɛ asomade na ɔbɛfo ɔmo nhyɛ trouser ɔmo nhyɛ ring ɔmo mpo ɔmo ho ɔmo a me se ɔmo mo adwamai ɔmo ate ɔmo ho ɔmo de ase ɔmo pampo ɔmo no fo ɔmo na nyankopɔ bɛfo ɔmo enti nipa bia nyankopɔ se obewe saadi obi won ho obetuna twinjem enti oba be se wi ase sister tie me e ma sofu bi na da sa so ade nyabon ewade se na ni pedua tana me mo ne baby akoko nyankopo bo ni pa no se nyema nyina ahye o se bibi aye nyankopo nyansam ro hu se de osibo ni pa na yema no enti nyankopo on pese ni pa bia de bibi be ye no enti so kai eye 1 Corinthians chapter 3 verse 9 and 16 no ye nyankopɔ adwumayɛfoɔ ye nyankopɔ adwumaboafoɔ mu ye nyankopɔ afuo nyankopɔ dan mu ni sɛ mu ye nyankopɔ so dan na nyankopɔ mu tim mu sɛ obi sɛ nyankopɔ so dan a sɛ no nyankopɔ bɛ sɛ no fi sɛ nyankopɔ so dan ho ti na ene mo a sister woni pedua ne nyankopɔ so dan nyankopɔ so bɛtena wo mu enti ade bia wo sha somade a o hu nyame honhomore o ha nyankopɔ sa wo ye meka sa wo sesa wo dia wo sa kyerɛ wo kala wo ha nyankopɔ ho na bɛkɔgyam wase nyankopɔ so da ne mu a enti mu hwɛ ye na manfa bibia nkeka mu ni padua wo hwɛ ye na sire nyankopɔ bɔ wo no Adam ne Eve atade pɛ ana nyame de ye wo ho wa fa wo keka de bia hyehyɛ wo ho tenete de masofo bia na da na message we e ma nya sofo bia na nyankopon de ama no nya sofo ne dia waje sai wona owo ni padodo da bi nya no na nyankopon de yi obi obere no wonse ene nyankopon yi na di ye ni hinta so me kire no sa message we nyewe na kamade ba me tie me bra ba ako me ni no Kristo mu eye Pastor Gabriel Dade na sama o kan na kama koma na mso no nyankopon na msofo so na kasa enti ma memfa adiye nyamede ma me no Mamemfa me church na message an kamede ba no na e mix multitude ana mde baba me tie odofo ne message ni me tante ne preaching pa osofo ba kwa mani gine osofo ba kwa makoma fam na ho no ka no kura on kata no kura so ne mani gine ho se ma ntie ne preaching kwa na mani nye tie ya na makowe se what the message ba na makowe ko tie bi 2 Corinthians chapter 6 verse 14 no Muni wana wanyi ni entwiko nua koro tweka be na tene na ni amumuyowo anansa yankofo be na han ni esumo na koro ye be na ewe Kristo ni biwiam ntem anansa chefa be na ogidi ni de onyi ni wo na ba ko ye be na onyankopon so da na abosomo
wɔse na yɛyɛ Nyankopɔn a wɔte aseɛ no asɔre fie sɛdeɛ Nyankopɔn aka sɛ mɛtena wɔ mu na manante wɔ mu na mayɛ wɔ Nyankopɔn na wɔyɛ me ɔma wɔse enti momfiri wɔn mu na montema ho Awurade na wɔseɛ na monka deɛ ɛyɛ fi asomade yɛ fi rent yɛ fi chance yɛ fi gold yɛ fi awokeka deɛ na yɛ fi ɛni nti na Exodus chapter 33 verse 1 to 6 Nyankopɔn ka sɛ memfa ɔma ne nkɔgye sɛ ɔmayɛ ɔma awokeka deɛ afiri ɔmo ho no monka deɛ ɛyɛ fi na me nso makyɛ mo na mayɛ mo agya na moayɛ me mmabarima ne mama Awurade tumfoɔ na wɔsɛ Nyankopɔn sɛ onipa bi a na asɔre dan enti onipa bi a na Nyankopɔn sɛ ɔbɛtena wo mu na ɔbɛtena enti ɛfa bibia nkeka wɔ ho ɛnka sɛ nyamesom deɛ ɛnoa ne wakoma mu wɔka Exodus chapter 33 verse 1 to 6 na Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ ɔmfoɔ mu nkɔ Canaan da agye sɛ ɔma wo keka deɛ ɔma yie firi ɔmo ho Nyankopɔn mpene so ɔno ɔma ne bɛkɔ da ɔma mu yɛ wo keka de firi ɔmo ho ɔma mu yɛ asomade ne firi ɔmo ho gold ne kyɛnse ne mɛka Nyankopɔn ɔma Israelfoɔ yi sade yɛ firi ɔmo sɛ ɔde ɔmo kɔ Canaan asase no so hwɛ yie ɛma Satan ne wami ɛsɛ hunu Satan atwe Satan wi ama bebree akɔ hellfire na mebɔ mpɛ sɛ Nyankopɔn sɛ asomade hyɛ yɛ bɔne nti twɛn fi ho yi saa nyɛma yɛ toto ne yɛfie Onyankopɔn ni ɛnte sɛ